Bono, Bono East ɛna Ahafo. John. Bono hɔ nsɛm bi rekɔ so hɔ a ɛnyɛ. John. Sisi Asanteman, wohwɛ mu a Bono, Bono East ɛna Ahafo. Wohwɛ Bono hɔ a nsɛm bi kokɔ so a ɛnyɛ. Obiara nni hɔ a obetumi aka sɛ Regional House of Chiefs wei ɔno obetumi abɔ manhene anaa ɔbɛbɔ biribiara. Obiara nni hɔ a obetumi aka sɛ saa Regional House of Chiefs wei ɔno no ebetumi abɔ manhene. Daabi, enni hɔ saa. Ɛna obiara nso nni hɔ a obetumi de ne nsa asi ne bo sɛ House of Chiefs wei deɛ memma obi mma. Ɛna obiara nso nni hɔ a obetumi de ne nsa asi ne bo sɛ mewɔ region ha sei, saa Regional House of Chiefs no mempene mma obi mmɛdɔm. John. John. Saa na ɛkɔ so wɔ Bono hɔ. John. Bono hɔ no saa na ɛrekɔ soɔ. Saa na ɛkɔ so wɔ hɔ. John. Saa na ɛrekɔ soɔ. Na memma kwan saa. John. John. Ɔte sɛ ɛda so. Kɔtɔkɔhwɛ no no no. Wɔmma kwan mma saa ade no ɛnkɔ so. John. Ɛteɛ. Deɛ John. ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa te aseɛ ne sɛ, wofa amanneɛ kwan so yi ɔhene ansa na Regional House of Chiefs no deɛ ɛyɛ statutory creation, ɛnsi hene ɛna ɛmma ɛmmɔ man no. John. Ɛwɔ sɛ yɛma obiara nte aseɛ sɛ ahennie deɛ wofa amanneɛ kwan so ɛna waba abɛdi hene. Na sɛ Regional House of Chiefs no deɛ ɛyɛ statutory body, ɛno deɛ ɛba akyire koraa ɛbɛto ahennie. Nti.